to this earth. If you can give a chance to see how this world is gonna be after you're gone, the world is getting to one now. All the signs are so clear. The world is getting to Mima Obia aha mamunyina ha. Emma Mwakwa Baduba Henkai 93.3 FM so. Now you're going to realize. Mmofra Mmere Jumedie na braso no. Now you're going to realize. Enu ntimisra wada bo amane ya announcement no. Na ka chiro bia se nkwada ne bre no aso. Drama group na ayayire de wama ya krado ntibo amane no. Ka chiro wunua na wunua so ka che ne Mmofra ne se Mmofra Mmere Jumedie bre no aso. Ewa Henkai 93.3 FM so. Jumedie ekoso wa Afia Ampfowaa Studios. Achoma boabo. Take a minute. Enu ntisa wunua ne mfa na fidie no nto aka chere ne tempestuously ya. Won fan to Henkai 93.3 FM. Mi ame beje bredi Jumedie ho chiame na awia di ama wo medin. Afia Ampfowaa. Afia Ampfowaa. Hey. Hey. Diachi wa be fonten ta kese ne so Henkai 93.3 FM. FM no ya capital letters. Achro ya kese uduro no mo a. Na se ne Jumedie ne ko no do agentre no ego home. Agentre kro no aya na dia fa 0594 841-044. Ya simle wani tie panti ya mento me boase. Na me bobo numbers ntitie 0594-841-044. Edem sedem. Enu ntifo agenche no efa ho no mobra. Ebra ba mu so be ma so afre ede abam na wo de agenche aba. Enu ntino kwaswa ne tie Mmofra Mmere Jumedie sanse na duai ye woni o mapapa edema na obi a hyase afre oh papa sa wo ya maame nso oh maame na zen mesi no ye text message dia na dia fa na ye hye Jumedie agro no kra ye hyase na dia wate agro na si Yanko and tempestuously yanko afutu sama ye wo edema ye ho abra ye tete Mmofra oh kwame azante ye fe kwada ye weso when you come down things are still the same people same faces same mouth oh the same planet so why can't you make this place the only place for mankind? Save this world, leave this all the world. Save this world, children know the future. Are you, mama? Children know the future. Eti diachi wa ba fonteta akasia ne so. Na enafutu samwa ye wode ma ye ho no. Abra ye tete Mmofra ye ntie. Ebi a wonyem. Ebi a wa fe kra na wo plan so benyem na wawo. Sie futu sami e beye. Empre ahe na abusua asore anapa bo mpa ye pen. Empre ahe. Enti empre ahe na abusua asore abo mpa ye pen. Enti ya tete Mmofra no.
tete Mmofra no na ya de mpaebon so ka ka ho abusua bi wonom a wo mo mpae baako sei wo mo mpae baako kra se menyomo no asan ti DJ Billy Mr. Billy Fatu Mame abusua bi wonom a omo bonyom baako omo somo mpae baako sei enti ya ba ne sanso a na how bebre no a na eba fie wonom enti how bebre no eba sa no bo se na fe ebi wakwa no na ebu nkama fa so uya ho hwe enye ebi wa na asode huhum bia bewura nkwada no eba ne sa ne ye de ahoden ye ne ye de nipadua ye nyansa eye na so de ye refi se eba tete mu no ya mpaye nso ho hia enu nti wo ye wo tete ba na se wo mpampai bo a ja na mesra wasesa esa se mpae bo nso di akoten pa enti ya maame nom ne ya papa nom ya ne ya de mpae bo nso ata Mmofra na chi esa se nya ne honam ani moja na enya na mom awiem atumfo ne wiasema hombone ene ne wo manya akwada buo no aye wona abaifo ne nyanim sa akwara no wada ache pa anu nti wo so maame wo agya no afọ mpae bo bi an title a bo sa akwada ne da ache papa bi Nyankopon de ama no no ne ya se no ama ho bo sa wada ne kwawensa ni akwada keto bo so wada ne kro no wo bokro no wadani wudeni ebu on adwere ho awonte ase esa no bia wo mpaye bia wambo enti ya tete ma no ya tete Mmofra no ye mmom mpaye fa mpaye bon tai wo machi obu on ma ne ba ewo baabi watu kwan ko baabi wo ho no ofra once eho a wo ewo mu anu afra baako maame bompaye ma mpaye bo munya den fata wo ba na chi nya sikampo na do ma na de ekọ unkotodwanim na bompaye eta ba na chi na bibia nso enkonanim enti na futu sam no de eyempaebo wo wo banko a de akwada basasi so a mesre wada bompaye ma mpaebo munya den na mpaebo no entai abofra no achi na mpaebo no beyi nyoma bebre afi akwada no so ema de wo pesa akwada na ije no enye school fees tua nko a enye so watodua na akwada na di nko a eto de bia honhum fam so no ewo se uje eho asede eno ho asede ne mpaebo enye se menka se kwa asode bi ne onam ha na homache onam ha adan ya mebo meba ho ban da bi eduro homache awia anapa anaju da banyo ko nkotodwani ma na wakai oma no ewo mpaebo enti megidi yesef to semen so no ya nyina de aboya asene mu a de ato ye kotodwamu a ye be ye ho adwuma enti afutu sam aba ne sa no na ye ntwa ye ho tew ntwa me ho ba obete drama group no enka na asam o mode ba no ehun hia papa pa ye enu ntime so ye wofu atie bi enkwada bebre abrabo asai sano de enkwada idi benti enkwada bebre abrabo asai esane de ne enkwada na ba ye no ntime sra wada tie bi pa enkwada ne nyina nsom ntie esanse enkwada na nanyi be ye mpani su nanyi be ye nkokora na mboa ntiri nyina ye ntie bi mfantututu ye hofo sane be ye enkwada na brabo no mo bo no enya bi si basa midi Afia Ampfowaa Mami ajua fosua ebo machidom technician on duty Billy Mr. Billy man Kwame Asante so de na mabe fontentan kese no so mi twa me home ba obete Mmofra no enka edaso Mmofra Mmere dwumadi akoso ahenkan 93.3 FM so wasie de bia after church eho ena Mmofra yama won kwan na aduma chede nyamede adua won madi sanso ene Mmofra Mmere so ema ye ma enchechire se de be ye obeti abrabo asabo abrabo pa na wanyina be ye mpanimpa se Mmofra Mmere wasie de ne kwasie de bia ewo ahenkan 93.3 FM so eye after church ene Mmofra Mmere obatampe Ebrenye Mmofra Mmere Mubrenye Mmofra Mmere Ebaso live ewo ahenkan 93.3 FM so kwasiade ene kwasiade bia abata uma yenhia Mmofra uma yenhia na duma chede ebebo ene de mobaya ye mpanimpa di yie no yemfa ho kyerkyerem no
Mmofra Mmere eye ahenkan 93.3 FM kwasi day ene kwasi da bia after church. After you gone, the world is getting to wonder. All the signs are so clear. The world is getting to wonder. Oh, slowly but surely. Now you're going to realize you're destroying this earth. Well, now you're going to realize you're destroying sweet earth. Children dying. Drama group. Medafobna, me ko jomo ntika nyama na me koto. Ari we na ba o. Na me say milk ni fridge ni. Ena Milo, sadi, na sugar. Machulo. Na den kra. Oh. Aha na drink. Machulo. Mame Frank kra no so no so me ka de mo pe why. Yo. Francisca. Yes. Christabel. Mo papa akojo na me ka de mo pe no ntombre mo why. Mama mpacha me pe school bag. School bag on. Chro. Oh, chro nka ho. Oh, chro. Oh, bag nka ho. Chro. Ah. Yo. Machulo. Mama me de oba me pe drink. Ah, chro. Men chro drink nka ho. Chro la drink no punya bi serve a ho fia no say. Okay, machulo. Tina mi do yo. Me pe. O so hundu anka. Ah, mama chelo ka say. Ah, me pe socks. Okay, machulo. Me pe ba tight me na why? Ah, papa mo ba me pe toffee. Ore yese no modern ku. Chro. Ah, enya to wasie. Oh, chro. Papa men to pe toffee no do. Oh, ade waka o de wi ade. Okay, machulo. Aka menso. Menso ba me pe. Duku. Do ma chechira no massage chechira no. Ah, me pa bo de John ase. Oh, so was am so me ka me de. Na se nyenta de John ekodi. Ine ntade John na ma na wa. De bi pese wa problem me pa body fo de ni bi. Me pay for no. Nigeria fo de ni bi. Ya chechira no. Why? You mate. Drama group. Ya no te se ako. Drama group. Ya no te se ako. Medafobna, mabaw ntinyama ne gu ayi ni. Ka wa ba o. Nka chen ko ya nko yi. Ah, ene ye de radiation so say nyoma na gu ka na chie. Francisca. Yes, ma'am. Mo baba say nyoma ne gu boot ka na chi nti mo ko nam ko yi why. Yo, mama, papa ya da asi. Aha. We rabla be di na de ma sheta pop papa de esi o. Did mama. Edani edo. Oh, na de ma sheta pa de me last nyina gu so. Ma sheta yen de bi did mama. Ade pa. Asemi wo ho. Asembe. Madam Fukate. Ne wedding kan pese o ma miskana nkan o mu twa nto mebi kan pese o ma miskana nkan mesumiri ko twa bi. Na o twa ntuma ko twa. Debi kan pese ma me kakra na mesum kan ye fa ntwa bi na nkan ye so ye kwa ase. O do haju yo. Oh, we right now don't know. Yo de Martin. Drama group. Ya no te se ako. Ya dan fu se de wale mbesla yen kula. What's the matter? Mbesla yen. Menya wal papa bi tse ho no. A me ku drum se minja no mesra mo. Ene stand ye fa kra. Enti oti ya ware nti kai so wo adanfo bi mpo wo wachi. Sister man ka show me no diso. Me no try me can't meet me chan go e ma mo nchen. Why? Ene o dia ye. Eh papa. Hey. What so me trust mommy. Hey. Crazy. To me brush. Eh mommy. Timi nya no ho mam ho. Why?
Ina meni ajama wo. Odo me papa. Eh. Nkrofo die na egugoi. Ah, na sister ada na ayesa. O ware yo ya na. Me. Aha. Me ama. O ya so le ko pe aduane bla ya. Aduane o. Drama group. Ya no ate se ako. Mira. Blow no matter what I did na wie. What I na so dam pane so. My yo tin so so be si kwadi di mame. So okra opekosia na asa brown no. Aha, no bi na mpe, no bi na mpe. Okay, my ya mama me friend kra le so no mo so o menu mo de na mo nko na menya kwanda. Drama group. Ya no ate se ako. Me rade ntina oba, wo be fie wen my botisa. Onya hwe. Enya hwe se bibi yi rade asema ba. Wo da nya hwe. Nya hwe be si kwadi di mame. Na ba ne sei. Oya sure. Oh, me sure pa, e ba ne sei. Onya me nko a ya dosu. Da si adentia. Ah, amo se adwuma ne ko form nti. Da nya hwe be si kwadi di mame. Yo. Drama group. Ya no ate se ako. Me so me hwa so na kula ne so metrefia. Eche bia dan ne time be so. Aha. Mami. Ya pam ye school fees o mami. Ono si wo no, mumisa no. Papa. Ya pam Munya to wase, munya to wase. Omunya to bo sesese. Me jo akula wase metrefia o. Kopa adwuma ye wai. Kopa adwuma. Pese betina fio ya pam ye school. Me so me prem o metrefia momom. Munya to wase na me guso me. Daddy obetia. Drama group. Ya no ate se ako. Hey sister na to sing. Edi awal so. Oh, na dwuma se no ko pa dwuma bi nya na otete fia no. Edi awal so. Na wale we dem Na na dwuma egu ara wo de ontimi ko enko ye dwuma. Na se no wo sika nya na wo nya egu. Pacho, o wale me no ka kire me se. Hwel man fa me san ka dwuma. Ntimi so me nya dwuma bia. Sie. Eh, onko pa dwuma nya. Yo de tsina ho. Na se ye ye ndai. Oh. De ko pa aduane bi ma ye ndie. Aduane ni ho. Aduane ni wanya na na odi bi kra tu bi gu. Oh, na de aduane ni ho. Hey sister. The dwuma se no kokko pa dwuma ye no. O pese o betena fia na me kwa ble. Na nkula no so e. O mutiti fio. Hey. Sister wa kakla fama na wa. Dem wa kakla na aduane ba na ye nyama mu. Ya mo body apese na onu so nya bindi. Hey. Aku be di bi. Na o ko be ma ye ne. Ti de nya ni sa. Anya sister yanko wa. Ya ko babla mo. Drama group. Ya no ate se ako. Mira, awale we de mintimi ntrase o. Awale tanta, awale fun we de mintimi ntrase. Enye wade se krase wona wo ko no somedi wachi akọ. Enti ko page ye. Edan so eche bia ne time obeso. Ko page ye pa enye sa awale we mejai mi wale ubio. Misi nyanto wase. Me sam nyoma pona me ko. Nyanto wase. Anko page nya o. Awale we mpu de mintimi wale bio. Antuma na mko free crampo no. Umbisa se antuma na go free. Class anya no ho adwe na meji o. Me se ko page ye ne fa tia da ne ka. Eno na mejin. Enye sa wale we de mejai. Ago. Papa mpacho me ba ho. Pacho je paper we. Mo dan ne time aso. Ma hwe mani ma sen ka mbe ba be tia dan ne ka. Obi anya na adwen so oba be tia dan ne ka ntimuntu. Animanim ya o kina nko a muntu. Me de dan na ma obi oba betenam timuntu. Se wate ko page ma o ka tem se me hihye bi na me nya bi awale we mejai me se me nyoma po akọ na de tan na ko page ma nye na eye ho ayi e wo fia no se na ma no kwan bisa wapa awale mejai o ko page ma nye o se won ko na me hihye bi so mo kra ma nyinyi wo beti ma ko ton toast ani nsuo na mo da hye me kwa munya me. Oh mami e pa. Oh mami e pa. Papa sebo. Oh papa. Ade akamini mbayo. Oh papa. Drama group. Ya no ate se ako. Anti abnejai aware koye no. Enfie mienu nie. Eja kwabna ne manu atna se enye sika setam. Emma sesi ara no
Eja kwabena aware a na-ere nso Afia Afro nti muma ye ntie ne enhwe ne a ebekoso. Drama group. Ya no te se ako. Ainka FM. Drama group. Ya no te se ako. Drama group. Ya no te se ako. Into omukeka se me kwesi fie ntie yampa. Enti ni fie no anie. Mama opede wa ha. Oh, maba me ku fie me ba betena afie ha. Pa cho me boss waware. What's why then? Waware na yile kranyin. Me ku no afie no kra me kra ya me dia bia nti me be fie abetena bi. Die minim ne se ya one ne yile dia ne de ne yile na nkasa wa ha. Ni ku ne so wa ha. So I am bufuna so be problem ma make chem ku kra so pamo. Hwe ne o chile. Eyira that's some crane. Mama ku Waware. What is that no money nam fie me ba? Mame, opede o masasi so. Oh, me ra hasa ba be de me nyama ba ye betena. Wasa ba de na wa wasa ba. Oh, ye ba wale foforo. Ba wa fofo se say. Oh, me se ma ba ye be wale. Ma ware why? What's it dey? Ma ware me ile kra nya makaka no awo. Oh, you don't know why. Sister. Sister me aminie. Hey, Rade. 24 ka yampa. He. Sa adamfo nye kra. Sister, adamfo ye papa. Me ka chilo. Adamfo je. Uka na wo paachi. Hey, Rade, that's him. We you wicked papa. Sister, mimi ye wicked. We you wicked. Mimi ye wicked. Honey, I'm catching. Okun watsire ne kitsu abia na pa jese sisa ne ma kwa maame ho. Eni wo msa. Eni mete swai. Mete so sa metufu. Me sister me fia kola ba ha kola mpo ka bi. Me ka no wani brade wo. Me mani brade. Wani brade. Enkura. Mami. Ubekọ maame ho, ubekọ munni ho no ma na se mete na fia. Mami yenko ebetene he yenko. From you uni o. Memba o, from you uni sister. Enkura me se mete na munni ho no ma na se mete na fia. Mami yenko ebetene he yenko. Ya papa fie ni. Any sister. House girl. Madam. Bepa mu ni flia. Mame kwa fia kwa. Kwa. Eyo fie ku. Mami waka che yenko tonto se fatanto. Share your oh, me ye bi la wa pa. Me ya lo. Eh, Rade, that's unkrani. Hey, madam fo nye. Benefo ka sa boata te ohoyo didi ko bebi o me. Aw. Mlinia, mi pani o. Drama group. Ya no te se ako. Run, but you can hide. Stop destroying this earth. After you gone, the world is getting to wonder. All the signs are so clear. The world is getting to wonder. Oh, slowly but surely.
Mmofra Mmere, Mmofra Mmere. Ahinka 93.3 FM Sunie. Mmofra Mmere Jumedie na wasogu so awutie no. Akua fra Koma Studios ne tia. Jumedie aba wa fiafia hodrom. Na wajen channel drama group no ede na mo de ba yare for wajen channel bram 0594 841044 0594 841044 Anasa se Facebook Ahinkai 93.3 FM no eye capital letters to me at the wajen channel for honomo eno aye SMS pe 0594 841044 na ena dia ba no dia mofra no dia ba no what ase de she see aye wo broken homes bebre divorce ahodro bebre kokwaso enkofo bebre no na ewa ware wo mu jejan so na senyame aye adom ema kwada ba mu a ento da bi awade no behu ase nkwada ba 2 3 4 wom behu ase mentem hu ase bi aba no magya awade no na omkọ na oba ne kọ be ma ne kọ omfo nani nto se bi a wo mmofra enka ye mi hu yesi ma na tete ema ana tete ma nanso ema ne bitime de duku ebo mu yam na o magya nkwada na gu be ma no so enti wo shed sini ya nkwada ye ya oba no de na just time na ebre na ede no na wodi na wo listen your matomle kebre me eto wei mi peduku mi pe wei ba mo na djuma say ya pe na pressure na sta esha se ena na nko pe djuma nje ena sa children of the future sana mani bitie mama ni bi so krampo tsa ina na nko page benye say ya tokwasi so na pawie numere na tomri bi aba no sane pressure na ba ne say ye tu omo oso no nko tena kura se enti wajane jere no wajane ku na jankwada mienu agube ma no so wa unyankopon so ade obeye okoba aye no na be ma no so anya ne hu say tam enkwada no so ade bi omo ye omo so nko ma me ho ye course yi wajen chere no 0594 841044 me mesua bibi wompa mesua se abrabo na ye bono de ede wo ho de enyo wo ho enti ebre bia mu na wo se uji nioma bia tum se waye wadwene se obekwa awade mu wakwa awade mu woni ukun nete bone aba wo se uji tum sania papa ba no uji tum na bone so ba the same thing it dia me mesua eno no wo so betimi wo betimi afresh si a 0201 944 485 hello Mmofra ni andachi o Mmofra ni andachi o ha na waje so sentimu mayen so mumu ye no moment so mu yi me ba chodin ni baby akasa free so me din be James me kasa free akim order yo ye tie wo papa madam we dey me fresh amo yo na utie bi de ankwala ne de ba utie bi pa chode bi wentie bi to wo frɛ achia ye mo amutie sɛ ne ankwada no ade asɛm ne ba ye no sra wada 0201 944 485 hello Mmofra ni andachi o moyen so mu ye me pa chodin ni baby akasa free abi ene de be na wasua free Mmofra ya de mu mesua ne se ye kwa ware na ho kire ba ene me be ma na emfa ho kire ni ma na dia da ba ni yedin da ya dia nyum be ba na dia da ba eme ma ne so obu o ma wase ne ma me yele nya adwuma pe aho kire ba pe wo se na obi ahu se mo ho akire mu oba ne ye adwuma kaka no ho kire ope na oba ne
a support to nti eya me ma no housewife na ye mo me ma ne adwuma ni waka sempa enti Mr. Billy enti no nkwala no de no so beti a de nkwala ne de ba ye no so beti a na baby no oba ne ka se emi kunu kura no wanya da wakasema me nya adwuma pam enti ono so ne de wasua no se wase mema no so to da bia mo warire no ma ye mo nya adwuma tom na ho kire ba wo so hu kwayon befa so hello mo fra ni enda achi o nti o mai so mo me pa chodi ni baby akasa free pa to me de sia me kasa fi aseno yo afia ye tie wo pa to me sia se e wo to so ni pa ni ye so ehu ye wa fo ho ye to su ni enu so oba wo ni ukun ware na sa ho kire ba ya bu tre na ni name efite mo ko ya ifro no o ka se papa mo ko mo le no no ha na be wu entino yenya bu tre ki kan for se inkunim e to ba se wie ma nkunim die ampa afia ka ne nyina hello na esisi ankwada no so na ya ma ni ebitimi jagu amoma no so no jagu mema no so no so ho asem te say hello mo fra ni enda achi o enti mo enso mo yo me pa chodi ni baby akasa free pa che me dey brother Richard ma chance yo brother Richard etie o yo ese Mmofra na tue fo bebre efa yefia situ titu ni awari am say me ni abana din kan kasa no kan bebre am say do na program go na ye me man say fe bio if you say me ye adwuma keni kwanto ba na ye adwuma be ka me ho e na ya na ni nyina no so no e ya ni kan say be man so dwen say oh oba ni ye adwuma e bia me mo no na chamo so e sa krokro bia no de ma mo fie no oje adwuma onya mfa ma mo sa nanso mayen hwe sa de no ho ne en ka say me be ma me ye adwuma nti mitika nyina so me nti me ma me yire nya adwuma e ma no nso no se ukwa ware na sa ho kire bi ba mu se bra na ede no na oni nyina na ede edi nti sa ho kire ba ukwa ne se wo hye nim kunan na kwanya mofa so a obetumi nya adwuma fofra na ta oba no so betumi di aboa be ma no na nso atumi aboa no e se wo gya ne hoi e na so kono so antumi antintim e na ofa duro no mu ya enko wa ha no na ono so no so gina ye ai na oba ya wasadi ye ni sanka wunya yanka wo sape die nyina ye ntie hofo e wa ya wawe ye fie mu no die nyina ye hie hu nkran e wa abrekora ohaw kakra eden aba pedamase yes ya da say hello mo fra ni anda achi o mo me enso mo yiye mama odi ni baby akasa free o me kasa free atima yiri bi fra man tedana ye tie wo e da o mo ase enkwala no mo tu ye mfo papa awofo e ma ye ware o mo tu ye mfo o mo nkasa ye nyina o mo kama ye ma ye da o mo ase le mo mo ni ye be ka kire ye nuan mo awalefo se ye sere o se dia nyo ba mo me no ni nya de de ni di de ne ba yi di na ni nyo ne ba mo me no mo moroso enka de de no esere o mfa ti edam ye manase o yo auntie Dina ya da say hello mo fra ni anda achi o iti eso mo yo udi ni baby akasa free di ni Jennifer me ka se pasene yo Jennifer ye ti o da na wasua pa tene me siansan ta ambiana omo sorry a omo kunu mfotro mo kiche bi no mama obi ehunu sambia no munjai tederi amana ka try ma nemba no aba jam say we mo ko tonto sen tremo esu so bunye yen so bunye bi anka bedi esu so bunye bi ndi una o shawo no mama ko no anyumbia so na o she hodo me na me ko ro drive that vela entino ha Jennifer dia no Unzizia wunya bini. Ena sisi ano maame no tum se maame ne enjune nipa ho onjwe ne nkwada ne mpo ho kire se.
wo maami a wo se ahokyera benti wo kɔ no ede ka fa nkwada no so kupukwe ka fa nkwada no pukwe anase de pekwan bi so watimi agya nkwada mienu agu bema ne so ono na entete bema no mom na entete nkwada ema mienu no ontete wo mo na wata akira so mo san koton pia wata ene entos ni nya ado anti wo hwa maami odwere ne man ho de bebre ekoso ewo ye fiafia hodro maamefo no bebre no a ahokyera ba ya no agya nkwada na gu ho na wokɔ yesa na nkwada nti obi won me yes wanom wi asai yeso obi won mo wanom sa tomu ntenta kyesesi de ensa no wanom sisi ya yesi obi wakoto obi mo na wahu sa ne marketing de bebre no afri sa ne ma we yo maame ne kɔ no wagya nkwada sa hura ne be de emfa ne ho ebi mu sutimi omu sawade ne ba nkora nyinyin kakana sawade gya ne ba sa no a na we se me kɔ maame ho wakra ne papa se wo kɔ ne maame ho we so kra me kɔ papa ho na ne nyina sunsa wo makwada ketoa bo se abonanim case 9 anu nti yesranda sa wofo no ya awade gya ye ba ye ndwene nkwada no so ho na ye nka se enchan so wana fe Lord everywhere sign on the time is trained in nature way at the nadia for SMS osini din edenasti osin nkwada na abo adwuma pa ti okropo nhira nkwada no about the world. Where so the Nadia Bawasini din at the Quadro Abam Peter from the Otabel. Osi may God bless you all. In fact, a Nadia Quadano at the Aban Wahu. A chirape face, who are our dear Monya Botre and Quadani Tia was a winya botre. Greetings to Seven Day Teria from Otabel. Where so the Nadia Boss said the show is very educative. Thank you. Kwame Dane Couple from Abuabo. Yeah, that's a papa, yeah. And until young Peki 2 colors been up for young Mmofra no hello, Mmofra and Dachi. Me ba chodi ni baby akasa free. Me di ama yo ama yetie wo pacho sa obia bi na ota ne ba no tontos no ana sa na ne sika ni kunu wasika mu no no wajimi ana what's say no yeah bi aya men kasa sa e wo radio so ama yeah men kasa sa wo radio so what to break much green on and next time mo ba no kasa na ye come ye neat come on no a chese we obia sit down so ye obia no ba kasa so chese we obia why I don't hear for last caller na fe yen so 0201 944 485 hello me pa chodi ni baby akasa free acha family ababo yo yetie wo asemo one show die ahomeka pa na one mebi dabi o e ma na bi ye wiki di pa o kutumi di adasi akase be mai to pant e to black na na ta skaro na ode to no na uni se skane beta eti tata mo no so nya nya saka tene se muntu susu a enkata mo adwuma ne se ne sanka mbetumi de twitwa mo who enjoy side in one dance at the Navo. One of them is an Alfonso fan what is on Magic Bamano, every day. Oh, you are. So, we are the here. And you see the money, the Sabana Buafo. I think of buying a grand and get a more permanent crab, and a permanent crab to walk around. You can't cost on so crab. Don't get young bear. A money penya is Yadia Pan, a rare and Katanka Zanga. Yo, yeah, that's say. What is our tear free crank to crank crying? What church we said, yeah, some coin, pepper, that's a pound. And to my come Mmofra one of family or Mundi cry, oh, be so well with them. Hello, Mmofra and that you.
Mama udini baby akasa free. Me de Nana Sama, Badia number 1. Yo, mammy, it's you. If you have someone. Yo. I'm Corano. I put you no mutual. What would you need here? And this sad number no more. I'm a dear figure for my cousin. I'm on some son. I'm more on my mamma. And then on Capano. Now, I know my family now about it. What is it? So taking one on the now, which I have going. Never mention Yamiado. Uncle Madron, one year, and then Yamia tourism. I bet not because of what say. If you are then you will say, regard as I'm one. Because I am poor. God, as I said, man, I did 2 or 9 members. So, Yamian, and now, you say, man. If you are as before, I mean, Obama, what you are, and my work so. I don't get him. I got a woman or because we'll be any so I'm a man. Nana, ya dance pa. Oh, yeah. Now you're going to some of Ramon so much, dear. You more Debiamu Banama Bayanamoko. Ha, yes, say. Monso munyino monsha na munhu se papa ba mo betra mo bode ba mo betra na mo mani nti mo dachi asiye ya bra no ayabe enti yankwa mofra no na fa mi ni omundi nkra Mmofra Mmere Jumadi na utie wa henkan 93.3 FM sono take a minute think about the world praying for the children of the future. Let's save this world. Let's save this world. Mr. Peter Mmofra Mmere. Yes, auntie. Mmofra Mmere. Yes, auntie. Mmofra Mmere. Yes, auntie. Na mo what to say? Yeah, who you now swear? Ame adome so me ho je. And na some muni mu aba ma fa free. De ma mo be ye mu. Some afa nsempi afrim. Yes, auntie. Enti mama mbusa ka de say Christabel, mama mbusa. Eti say wo mama mo kama no ntum o, na de mu so ati mu kama no ntum, comport yourself. Grace. Madam. Enti mama mbusa Christabel. Say wo mama na ye o say. En wo kwa ba ya. Ka sa be fa de biem. Debi wan ka sa play the musi debi. Enti mama mbusa solo nso. Solo. Won so o mama sa kotonto so nyaadroa na fa hwa papa. Bema. Na wo mama asa kwa ba bie ba behu so no papa e sa mo nya sika. Oba biem no be fa wa wo be ko. Debi. Onko wo ho. Alai. Ade ndi na onko. Ale bi se. Ebi kwa mbona nka tena ho na nka. O mai oton adie bi anka. Na bi o ye adwuma ka bi anka be ye kakra. Nke be ye kakra. Okay. Enti ene mambusa solo mu kama no ntum. Solo wo kwa asore ne. Kanokre. Madam hi. Wo kwa asore we he. Madam apostolic. Apostolic. Osofu din say. David Pepra. Okay. Enti yes. I can't say aha. Obra. Who did they say? Me din de Benedicta Ogun. Ukwa sorry ne. Pacha. Osofu din they say. Very rev. Oh, now they come very reverend then. Solomon Kwame Jamina. Okay. Yes, auntie and says CYO. We is CYO ni. Madam David. Now what are you show how many? Madam, Methodist. Group ekuobe na womu. Girls. Ekuoni di the girls. Yes. Timomo dressing. Yes. Oh, girls see them baby. Now would you akasa the same? Midin the Esther Ado. Okwa sorry wa Methodist.
Yes, madam. Usofu din the same. Very Reverend Solomon Kwame Jamra. Okay. Yes, Christabel. Bowdin. And how kwa sorry? Ache, Christabel, are you sure? yes, madam. Okay, who kwa sorry ben? Ache, me call Trinity Presbyterian Order. Okay, usofu din the same. Me sofu din de. Refiana, usofu mami din so. Ache, Debbie. Okay, bon. Sofu din de Reverend Ernest Kweku Asare. Okay. Yes, Philly. Auntie Philly. Yes. And now kwa sorry. Okay, kwa sorry when. Presby. Presby usofu din the same. Reverend Sean. Reverend Sean. Okay. Yes. Obroni. Within the Franciscan Mensa, because I was a miss of God, except within the evangelist Bequin. Okay. Now kwa sorry. Yes, madam. Okay. Yes. Auntie Kwashi. Within the Estosi amount for me, Quasar or Lucrabusia, me soft within the soft Mmofra. Okay. Yes, Anna Auntie Grace. Auntie Grace, where for soft within? Obia ba unim de bebusa se chia no. Ti obia ba ombusa busedin no. Yes, Grace. Madam Ref. Ref, kwa sorry ben. Madam, kwa sorry wa Calvary Church. Na so for my midin. Madam, wan kan chilem. And now Sunday school madam swear. Madam, onu so wan kan chilem. Hey. Etu odi chia wasofu wakan se wasori manfo nyina chia wo. Bo asori ni di na chia wo nyina. Me chia yourself mama. Enna. Enkula wo nyina. Jo ena enkura wo nyina. Ena me mamu nyina so bye yo. If you can give a chance to Enti drama group no na hotel amonka wo fie ha no. Na asam na eba ye nim oduriye. Jidi se wo de bia to kotodwem. Na obeboa enkwada ne nti de ye nyina ye enkwada ne nti. the world is getting to one. Ya nyomba ubedi papa ba ubedi enkwada ne nti. Enkwada no papam se wo mu yie die mu nti. Nyina ye hwe na fe ye ntototo fie kama. Na enkwada ya doctor fo wom, a nurse fo wom. Chira fo journalist fo wom, aposi fo ma soja fo wom. So meye asoja fo na ya aposi fo no a na gina eja ene na so. Meda se papa so ne Mmofra nyina twachia bona fe. Oje bre etie Mmofra Mmere dwumade no. Aha ene bre be ma kwan ye de dwumade no ebesie. Sahara me adoma da sene. Ya sanso beba. Take a minute. Etima me faseda ema me producer ma me adwa fosua. Kwame Asante de yakwa be fontentan kase de so. Technician on duty. Aya Mr. Billy man. Nya meje bre. Etina dwamu o. Ema Mmofra Mmere dwumade no ba wakwan mo medin. Sell this world. Afia Ampfowaa. Nasa mimbobiem. Afia Ampfowaa. Nyame yadoma da sene yebehia. Future. Da siye papa. Makra wo. Ene Mmofra nyina mamu nyina bye bye yo. Bye.